Afei ensemno nenchiremu ankasa enie omampani His Excellency John Dramani Mahama ene dia to dwase aban no atwasika bia to honom a esom $50 million eno ba beboa ama enyuma enkumankuma hodo afei no omanfo pese wo mo hyase e wo meyi emu no wo mu etimi e de abo wo mu achi dom wo de nsem we nyina ekoto dwa enra wa bra na wo mo airpower cyber security awareness month eho entuma e wo enkrehanum sei na wasisa SK womo abofotuo bi ya friend of fintech growth fund ya eno no ena eba beso saa dwumadie yi ase na wasisa nhyehyɛ ya womo de gu akwam no eba beboa ne tutu emabuno wo emai emu ena fe Ghana fode hye bi a womo ani suade hunu kese nanso womo nhyeda eni aboafo bia na ehye ase wo Ghana hai womo hye nim se bre esem no saa nyuma bi etisa no betretra ye kese e de akọ abibrem ahodo nyina so. The second is the Digital Jobs Initiative. This is a public-private partnership aimed at creating sustainable employment opportunity through technology. We're establishing regional digital centers for business process outsourcing and ICT parks to promote innovation in artificial intelligence, cybersecurity, and digital entrepreneurship. A key project under this initiative is the redevelopment of the DADAA ICT Park into a global center of excellence. The third is the Fintech Growth Fund. We've set aside $50 million to support indigenous startups and foster a vibrant digital finance ecosystem. We want Ghanaian innovators to develop solutions for Ghanaian challenges and also expand them across Africa. Enwachi eno mampani esan echiremu ese cyber security ya yeka ho asemi ehu ebehia se omanfo nyina beka wo mo ho abom no wo manya disuade hunu kese se wo ma wo nam internet so na wo mu ebu omanfo ye omanfo frakadam no wo mbetimi etu ase na we no wo mu hia strategy bia emu eda ho se de be ya sa wo ha we wo mbetimi esi anokwan. This is a vital step. Cybersecurity must not be fragmented. It demands unity of purpose, a clear strategy, and disciplined education. Cybercrime ignores borders. A hacker in one country can breach systems halfway across the world within seconds. And that is why Ghana cannot act alone. We must collaborate with the rest of the world. We're already signatories to the Malabo Convention and the Budapest Convention on Cybercrime. These frameworks enhance our ability to cooperate internationally and align our laws with global standards. Omampani His Excellency John Dramani Mahama ni na mampani nkasa ye chire no UN General Assembly na nkoma a wokokodi bra wogina paso a na wokasa wi amampanimfo nyina bo wo nsema no na ebinom nso kasa sampa wakasa sekandifo na no na ebinom nso ahyase wo mototo abo edeba park so na Dr. Kwame Asasante uko Lagos University of Ghana Center for European Studies won na ye penimpa wotua ho na wo kyese no kure mampeni kasa ya wakasa ye no wakasa se peni e wo badwase a ese wakasa nanso eduba bi na wo kan kwakosi se na abrofo beto ye mpenimfo enimdifo akintirawa e de wo mokoye ente se hwa ye yi a na ye nanam fifire enamoso ente wosenka wo mokora hweyen bra ye nsanka ye nanka no mo ne ho ade a wonkan hunu se ansana ye ba beto akoa no wo bi na ton no na hefo ne ton ye na obo nananom hemfo wonu ma eka bi ebem ebinom kura ya asofo mpanimfo ene di sa adwuma nyina enti broni se it take two to tango na chese se de be na aboa no ne bonkom na ne tonkom no eya afanu no na se de doctor kasa ayeni. You all know it has attracted a lot of attention. People have raised a speech that it is apt description of a speech from a leader who is visionary, who fears nobody, and a leader worth his salt. I have no problem with that. And I concede to some large extent that yes, the speech had what it takes to be presented at that forum. That aside, I want us to be clear. The president touched on one thing, issue of reparation, and that is where I have a difficulty. As a student of history, I know transatlantic slave trade claimed a lot of
people, took a lot of people from Africa to the Americas to build the economic state that they find themselves in today. There's no doubt about that. And that Africans' argument is that exercise who took a large army of young people to that part of the world, deprived them of the needed manpower to turn things around back home here. And given what they did there, that has supported America up to date, they also needed reparation. That argument for me is no, in the sense that if you look at the history of slave trade, it was not committed by one person. On the markets, or in every market, there is the demand, there is a supply. And no, Oko Legon no more. Head of European Center Hono, a one would in the Juma. One I can say. Yetwa Kasiebono eso na businessman bi ene na fefo miensa eka ne ho ye kasei wo mo de wo ho akangura nanso Accra Circuit Court ye de wo kopie mu e wo honom no ye kyeremu a 850,000 Ghana cedis en wo mo akwakobu ababa wa bia wono so eye business woman na Francis Apena ene abrantie ya ye ka ne ho asemi din ne fefo miensa na aka ne ho no wo mu din ne didi so ebuache Dr. Samir Kazi ena baaku bi nso a ye kyeremu a ye frɛ no baafo edin ebeto odwa eno no na complainant no eye maami wo mo kyerɛ sɛ oye business woman ya wo ye aburo ho adwuma na aburo ho adwuma no a wo ye no wo hono mo a ene wo te sɛ Francis Apena no afre no ewo phone susu o madam ye yo operate poultry farm bi ewo enkran ya wo mo kire se business name a eda adwumakuo no so no Earth Organization Ghana ya se adwumakuo no ewo enkran ha enna Francis ka kire maami se wo mu hia 3,000 bags aburo boto mako empemu miensa enya semkuma na wo mo de ama wo mo nkokọ no a wo mo nye wo mo no enti wo kire se de ko ne kura baaye no ase womo peni jaso enti maame no kura no wan sheda embise mu anko akire se bia hefa na sika no mensa beka na se so de aburo ne ba no aba ba ju sika na maame hihye aburo boto empemu miensa no ene wo de fa aka ebeduru enkran hanum se yese ye kirem kura ejura ena maame ni di ne dwuma no wo de aburo boto no gu ka mu ba nkran ha wo ba ye na Francis ne na dofo yi ensa ka aburo no a wo musi wo mu ntimi enduaka na mami wabo wo mo abo sika no nensa enka 850,000 Ghana cedis na wo kiremu se maame no ye frɛ no Susanna Edufo na wokotena edwam no ono na ye presiding court judge ya wokotena edwam maami Susanna Edufo ene wo se da bi ade a abrantie no ne namfofo no ye ne de entwe ye sanse akire maami no koye complain ma prosifo no enhwehwemu an ye kohunu abrantie Francis Apena no ene nipa miensa eka ne ho no wo mo twen wo mo ebedru court na court no tena se no ene wo mo ma wo mo bill 800,000 Ghana cedis bill la echitafo mienu so eka ho ya esese wo bia anya bi kura abosome bia wanya kura na enye 3,000 Ghana cedis asam no wo matu e dia hye October ne da etoso aduonu nson ewo afiya emu se wo mo san fam mepie mu ewo court we na de wo ho no wo maka atoaso ene bosome no so a na ye wura mu no ene e da etoso mienu ntitia eteba na Ghana Meteorological Agency GMET ena yetwa wo mutia efre won wo mabokoko se yenhwe ye hu yi na sabire osuo no nani wa abafom ba abafom nyina so no nyese be na ntekwa esansenso ebeto aya mframa dikan sa mframa we nso de ekura no apra na asa ne namu na wo mabokoko se wo mo etete ebe nsuo ahodo afedidi akọ yatoye fam no wo mo de ebefa wo hwena no pa wo munya adaje etena ase esese bobo nkura ahodo a wo mo ho betumi aka no wo kyese efiri be se dumienu ede kura nko ise no nan mompai mu de wo mo wo anloga wo mo wo afefe adaafo prampram segete mankran kasoa dodowa ketekra chene dambai wrawra wo mo nyina ye ase kan prestia yeji oboase ne kumase nsawam mu nyina nso no ya monhweye efiri dumienu ko nsu na ebeto no se de be ne nkofa twere nchen bia emma ebio efiri no miensa enwumere kro nkonko ise no nwotwe mo no eto a chese ebeto atoma mu a Winiba Mankasim Junkwa Shedro Cape Coast Sekendi Takurade
half asene ne takwa benso na afa ho nyina nso no monso ya munyina yie na wo ka ne sei no na se ya mobɔ wo mpɔtamu a ɛno nkyerɛ sɛ wo de wo nka ho nsuo no ba na wahweye sɛ de bɛyɛ na enkofa atwere nkyɛn bia emma wei eji metefo amanebɔ ɛna wɔde afa sompa so a yɛde ma yɛtifo wo ensemfoforo emu no wo mu a wo nyɛn mpataa edi hu dwuma ɛwɔ namon wenchi ɛno wɔ Finso South Mensin no emu ɛwɔ asantemantam ne de sɛdeɛ ɛto aban anim sɛ wo madwuma no a wo mo yɛ ne sisi a ho kyerɛ abapa wo mu ehia sɛ aban bɛso wo masene sika afam na ne titwu pa nnuane a wo mo ɛtɔ ɛde ɛma empataa no wo matimi anya bi ɛde ama wo mo sɛ uyi sɛ afarefo ɛkɔposo no ayɛ wo mo a wo ma hyɛda enyen empata wo fie aquaculture no eno ho asem ena meke wo mo kire se ennuane no a yede ma empata no ne bo den no enya asem kuma enzi se wo ni sika anasa empata ne bia fe no wa hye adwuma ne kurase na wo nhye dan kɔ wanimu a ya na feed no ne bo ye den se obeto yede ama empata no ama adwuma no a wo mo ye no aye den de ama wo mo pa owura echampon wo no ena eye penyina wodi namon wenchi fish farmers no wo mo anim wone yense ntwoni ya woto nkra efra santemantemu ema ne yen ba wa beidu edi nkomo skanu ade be ya adwuma no ya ne homodin se ye tu we nyina awie ya di nambekum every week bia umudi bottle back every week bia umudi bottle back e mo no scat catfish no 6 months let's say minister now de be ya adwuma we am go mo be 10,000 gum let's say we ankran na discover so masena me fi say wa we de nya bia me kukura ko e ba abra penipa man beto ndi say ba betime be boya na eye asase na da wo kakraka no asase na da wo kosie no ye betime atu but ya na iskasem no aban no ni ankran fo no mo fi iska nko wirem se ye ma hu se ewirem ye den e boye ye se wo da woni an se adom mo da ho kakraka ndi se ska ko wirem a me fi se ye benya fo so afiri so eye atafo a wo beto ni hia ye mo ye nim o mo beto eno an se de ye o mo bondi wi a ne apia ka kopa atofo wo be kwa ko kina kopa atofo no bo beto no fofofo eni ekotie ye eyore champon wo no ena oye panyinipa wodi na mon wenchi fish farmers no enim woni amane boni ba wa beidu ena di sankomo yi na DVLA yewura ne kwe wone ne dom no wo mo sori firi nkran no wo mo nyantenase o Ghana ha de wo mo namba bia na no na wo mo wo mani masase paso do mahenkuro ewie no anso ho wo mo bowura afa hodo sa ewurawura sesei wo maduru twifuate mokwa mensenenum na eno na honorable Isaac Yosen ya wo no na empotem ho wo ya aban krache anase wosi aban na mu ho echese no kwasem ni eye konka kase pa na ye bayide afiri wo mo komu titu wadrafo ya eduse wo mo da sese wo no mo kai ba bia wo mbennante ene emuko na bra ne ehoka ahyenti akakura de kura enekun wo mo na nso sabre ya wo mo nya atena ni bi na fe wo mo a ehya ase nso ye wo mo wa honfama no se tie bia eno kire kwan papa wo ma hya ase yitwa ye wa chiro ni nim de adawafo eka se onyame ya adom mo boy be aba mu a na o se ye council state member chairman Hakim Madam David Bonny as an MP and the district chief executive amenumudi nkomo ye hwe na ye de enkrata ekonkran na mpenifo eba de di kan na ma regional manager eba hwe ordinary report ko de hia ne se o se national force be hwe se reporter regional manager de ko ye no eno ano na eno na ende mpenifo a edimu efinkran abakan ho na ahyase no de ye ne se assembly no mamo o edan ya edemu mo no rooms no ye kan ye mako insia na hall ba ko eden eka ho ahyase no ye mo muntu ya bibiara because ye pa ya de na ye dey ya chi eno eye aban krache a owo twifu atemokwa abato mpehwea no so no wo chese no kwasemu ni ye se kyenekye no awoche na awoche ede maniwura Honorable Hakim, Council of State Member, ene yewura T1D, mrasha badwani e wo ho, wo ma bon homodem pa, we lobbying skills na ka ho, ene office yaba. Kontini ya wo
bia so kasapen eno ewo Esutifi North Mensinu emu ewa hafumantem na Kwame Owusu ene de adesede eto aban anim se wo mu hia akade dodo no ebeboa ama wo manfo etimpotem ho nso wo mu hwan hare wo mu kakra na wode nsem wo nyina to dwa wabra aban krache panyini ye wo Mensinu emu onunyanfo Hafiz Daouda Debel wode na probo ekopie mu ewo honom na wo kire mu se bia ya Ghana akonanim aduri uba bia so kasapen honom a eyade se wo mu wo hawa hodo bebrebi ti se enkanea se enkanea pa ababa kuromu a enne ba bia light wo hoi wo mu nibi ensuo krojin ya yetimi no mane ye ebi ni ho afei akwanfun akwan bone eno no wo nam so ewo empotam wo chese sebia no pay bia ye ya wo ho kire wo kura ubekọ no kwakọja wonan wo ho no eno kura kwakọye boachi bidin enti wo mu chemu sesi ade se de ye no do no afruti gare enti ono abomfa ne nansi fom e no wonka sempapa bingu aban so se de be ya wo ba bekọ wo mummoa nkane asem kasapen kutuam ye kura aye titikuru correct kasia na kura wa hana we baja kasapen keshim no we baja correct enti na ama ye ne sa se kasapen keshim bata hano na ye kan ye di kai ye panyin tuko kanya asia amse omode omunim se kanya asu kuduru akasapen kutuam eda ho obi ani kani ai ba ye be so kwam entimi anya den enu ya mindful e boy so boa so eja ya ifui ensam no duru ba bia ya na approach si emfa ye hu ram bebe ti wo kan na se enye yi a na eja wajai e be so kwam entimi enu ha correct eni ekotie ye eye biaso kasapen hene nana Kwame Owusu konti hene eno no enu achi ena onunyanfo Hafiz Daouda nso edi arehemu nsem akọ edi ama nana ene ne manfo se wo mate wo mo haw no wo mbehye tu ho anamo yenso ye ni bedi ekire ye kwa e bobo na mane na mo e wo se asamre ni tu di bo na bia no ye de bo no na yetimi enya light ewo biaso kasapen ha de toso eye ensuo na eka ho asem se ensuo no ye obi o hadada na ehia polytank se de beka ho na ensuo no yetimi enya no dodo aye mbe no mpenimfo ewo ha engineers ewo ha ye be ma abe assess se ensuo no na ne polytank na ye request no ya hwe ombe assess wie de report ba em se assembly no betena se ahwe kwa ye be fa so abo na ensuo no yetimi abusuanfo eni ekoti esesie yi eye Esutifi North aban krache panyini onunyanfo Hafiz Daouda Debel ene no kwasem ne de obebo ni tiri mu pose wo boa wo amwanya ba bi di utirato no unyame no biribia wokọ nkotodwe ni mo bompa ya ona ese odi kanda na se ene ye na kwajoje sika company limited ase ona aso yasene na kasie ye de brewo de woton ya danse ho niema de ade sha ase de ade ko awiye ne nche ne wo ne de no nso boefo papa na dwuma penti Central Steel for kra bonabaso say we outstanding services ene 2020 no obade wono a obi entwa no ampa babia wo bia nso no wo ho eno ane so obefre 020 43 55 040 na wachire kurokun awo so na adanse ho niema ko awo hwehwe no wabo amane enni gina na onsaka na kwajoje sie kwaboje sesempem ho no anopa iwokuta yemu homeopathy ayare sanso de yenhwehwe oba bia se endpoint for abobo ano ono ene difri yuka brochi mamu abetena mamu a woje nkwansi ho enti anopa yeminim yade etew so ya wo mfa nko ema endpoint homeopathy clinic wo munye ho adwuma physiotherapy eye wo no moa enti wo ma wokuma se nyina ankokoro no mabo hia wo nkrade a share signboard e was Spenters kwa no so ho won sabe kan wo awo na anwo a endpoint ya brabuo mu hawa endpoint ya entini mu hawo frɛ no 0244 867068 na ene wo mo nkasa immune system ni nya ahoden a woni yade to nkwanta a wapai yade bie hu wa wodwane 2074 tete hodudu no na ene abefo kwan so yafa ede aba enti ukọ kan shi drug lane na ubusa se open immune booster be bo fi ho a na wo mabusa se T74 no waso ahwe eno na de wanya HIV kura no wodi ho adanse
enti kan ho na won so hwehwe won mo kira kwan Kolinak ho enye na Kumasi as town 0246 073 498 wo ma hono ano no anopa yetwa binum yansen eba ena foto wom enti na fotere nkan we no Promasido for na ayo ye fra ni Twisco energy food drink anopa wu hia bi eyema mofra no empani nso eyema wo etena wo ho damu ni nyina enti kan ho FD age atum ewodwa so kopebito ne bo no nso efo sachete no de wodi bi atoso kura aton ne 2 cities enti kan ho kwaje wode enene papa na de enti a onga mama's helping hand no se wo ya akokọ nkwan na wonhu na kade o de o de beka no ebia na wo ye nsuo mu na mo nkwan wonhu akade ade beka no a onga akira kwan na wo so hwehwe eno ene so mu saa wo se wo bia ebere ne nsa ya sound no se de ekọ ilele anopai wo madam nti ye na ye hutia wamra Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim say ye prostate na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na ajejo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo dem fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na ajuju kidney problem prostate there endpoint homeopathy clinic kuma say obehu endpoint homeopathy clinic e wo kronoma boy here na Accra hanso so there wo mu gina mu ankasa e wo Spintex bebre friend share signboard no hudru na obusa sa wo pe endpoint homeopathy clinic obia e be kire for endpoint e wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu dem fu ewra me pa cho bra na me hwa de wo bag bra aden enanso biem time heba me hye ya me kan se yi ba akun ani wayi me yensen bra sanya time heba me hya esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me kasa me di one dance ya heaven ena de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi ani die no time heba mixture duro no ena ye ma wo oba a wafa afuro de wo ma akwada nofo ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers any herbal shop dodo na emu Fre 0244417669 kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atu na fa na moko Yekoye training wa garden nim. Na me pray ne. Mama, javelin. Oh sa. Na plate no so e. Mama, enye plate o, discus. Yeah, training every say bese inkunim difo. Mo asemunim se. Ansa na mo bedi inkunim no. Mo hia hodin bebre. Se ye chocolate taste ni tu nchen a. Ene fota e what Swiss comunu kra energy boosting vitamins. Ni minerals a. E po kunim difo. Mama, yeah, that's it. Me mo fire pom with you hear me. Twisco, power your dreams. FDA agi ejege in krato yato. Tontonte. Yanum sani e fadwen. Ne fadwen mpa. Say na num se brebi beba ama tonti na 74 upa ye ne simple. T74 abeye adru. Tonti na 74 ana T74 asa twe yadwene esi na nanom dodo so. Se de na dodo bua ma na nanom enyare basabasa no saa na tonti na 74 ana T74 ebu anipadua no. Emo immune support enti obi onum bie no. Abrebia ne ho den. Tonti
na 74 yi nso yaye no se nsuo krokrowa kama enti ba bia wonam bia obetimi de wade akọ samene wa ankefi na ekroyi eda no nko na wie ye wa bra mennom T74 se mennom 20 na 74 menya hoɔden mennom ne da bia T74 yi eye hahama ene ye de aye na DHC ena aframa na ye kama saa no T74 ahoɔden ni apomuden ko a wokɔ pharmacy ana ba bia to nro bia ubenya 20 na 74 yi bia to T74 yi enye ma oba wafa afuro ana obi a oma nufo ana se obi a onya mfie dumienu etufon frɛ 050-162-8931 and 0246-073-498 FDA agi adwadie nkratwe yi atom. SOMPA TV Emma Akatuapa. Nokre Emma Akatuapa pa ampa abusua yemo akwaba na ma yemfa nko amanone na fe fatoto de ho ewo fie. Court ewo India, Kitru Punjab ene Haryana wo mo high court no nyina akwa asetena na wo mo de adokotafo ne koe na watwere atintimu de aba se efiri na de kro adokotafo ewo India mamu wo mo ntwero ya sebi etoda wo mo twere sankokɔ hwete ya aduro kura wo se wuye no wanya de wono nso abin mu pa hunu saa China ntwere ye no na obetimi ayi adura na fe wakwakɔ yi de yenyi no wo mo ntwere mani na ho legible handwriting eno ne anopai amano ne nsɛm a yɛde edi wontoa afi no waso afidia no nsiabre mu kase ebo na yɛde to awo de na Kwadwogye Company Limited wɔde adansi ho ne ma papa ɛso yasene na Promasi dofo ede womo Twisco energy food drink no ma ya no pay e kire se si ebedi de abumu da so ana de nkwa wo ho a yemfa onga no mpete ho na enye de ilele eno sa no na ye bo wewe de ma 2074 anopai wokuta yemu homeopathy ayare se nyina Empire Homeopathy Clinic na so yemu a wode ema yen na ensemo a ye de bre wo no de wuti ye ne biniye Omampeni John Dramani Mahama de atudwa se wo metwe sika eso $50 million a wo mo de ba beboa ama wo mo mpese wo mo hye enwuma ase e wo man mu no ye de aso wo mo ase na Dr. Kwame Asasante adwa lecture nso e de beto so se mampeni kasa ye wo UN General Assembly ase nenso sa abrofo afa ye nkwa de yana na mo ne to ye businessman bi ene na fefo miensa e kan ho wo mu gina Accra Circuit Court yi ya wo mu chem se mama bi a wo ye ono so ye business woman na bro hu adwuma no wo ye wo makobu no 850,000 Ghana cedis eno na edisie na yada ye ho e de Ghana Today abre wo triple mai ejape APAM DADAA anopa emenu aba Adwoa Asare yada mu nyina se ama mu monitie Special local foods abakade enye aduane ne aduane o ye wa aduane ne wa aduane enye nwanwa se Ghana ha ahemfo eyi akese wadi na kese party akese se wo pe baabi a wo be serve wo ma wo ho se ye buffet ene wo mo ye se ye local continental dishes a wo bi atwa nani a Hajia Special local foods e wo hacho atomic kwan no so ho no de enti e friend local foods ne se enye wo mo ye aduane a na wo mo atentam tomatoes wo apro meko apro jena apro garlic